mama mo news kama mo po ba mo fosika na ada no. Mo nipa na nti ase. Why am nyensen ze funu nai. Because you know afam. Abutre. Mesrew. Yey. Na we na wo ba wakoma wo suru say. Ana nka bi ntuma akoma ntu fie na nka ma ba wa. Emma kwala na bia ni. What? Hwe. Ya wo ya no, ya na me sun bre na me nka so wo afa me ko. So tu Nkate be dugu anu a. E ba koda no Nkate boni be frɛ ma wo puje wonu na tugu. E kire se Nkate boni we se obrapa. Nkate boni be to abusua mu a. Ye die bia ba abusua no bia no tugu. Ai no hon konton boni da braba ni we udini. Aya no ma kone kwa ti fi kwa hunsi ono aba na fa begusa. So ba na fusemu a. E ba kwada no Nkate boni no abeti. No ototo mo ntem. Sewa. Say, oh, but you saw that and hasn't come. Oh, one day. Didn't I unique when yes, sir? Oh, another. But that's also my friend. Letting us launch and back on my door. That's what I say. What was some it's nothing. Now what is it? I told me why. Hey, I didn't say. Menyesa. Menyesa. Didn't I cruma for? Timaba chu conquer as a dear. Minty means sound. Well, some it's not slam and no bonko moka can. I mean, so penny passe. Be our way of fear. But you'll be our way. Yes, I'm afraid you say. You are. Over that hatchet. I'm a Jim from them born from animal. Papa. Me and my friend. I said it. Se penny internet for myself one for. Me banu. Di anya no. Se me chirawo na hu se we. Aduane so a me ton go wonni emuchi aso no. E chi wade. Mesrewo. Oba no. Adom. Hwakola na yi. Hwe yi. Me bana yi. Oduma eden. Penny due matemante. Di mpesa me ka kire wo nyina nsese be me ami nim. Di wo fam se wukun. Wa firim die. Enso mpani se wo se bidi ahye adane nson die. Emfa ne nyina ma nananom. Omno mte de omo yase. Eno nkire se to akwala no asawram. Ana tutu na jejemu. Na akwala no mo ne bra se de opebia. Akora wo sha akora ketwa. Se okura no.
Sisi ujano no nam Kofi fie. Basa na wo ye niema enye ensem fata. Akwala no kane ba onsanse ne nipa dwen da nitrim. Unim. Papa dum de. Said the ni be hwe oba na me hwe me ben you papa. Me ba no waye den. Entesa. Die mi hu no na me ka kire akwala ne nya no mane kokonkofo fie. Nenne adwen wo ni petim obi nim. Unim kwan a obi befa so ni epo a obi abafa kola no ana se de betimi asie. Papa baby. Ono nko ba bia. Odidi wi awura den. Ano nam kofo fie no. Ani e wada so na egwa bontinti hwe ni ye. Wo begya tun no watie no meka no waka. Hey! Oprega. Yo, de me ka kire wo no. De me hu na me ka no. Me nana no. Me penasem. Me nim de betimi ato no. Nanso sebe wo bo ade bia no wo bo ho ban a bibi mem na mu wan bo ho ban a bibi timi si wom. So enti de me ka chon sakwa hwe ni ye. Betempe. Hwe ni ye. Papa no waka Martin na me. Onde Martin me adum Hey! Nana ma da wo. Oh, ina no mase. Kofi wonwe. We die wa bai enhome sokora. Ka ho fa kotu ja no so twitwa. Na ja yem fan tan kwan. Ye no papa ne yentana se ne yentwe enum bi wate. Mami. Ye. Don't see to enye media. Ha? Me no penye foka, ye di chimpe. Te o se mi chim nam de ne de kokoma no. Ye nkon ye wi enye. Metini ya. Oni opani afu akoze hwan no. Woni ne di chempe. Ne se tu no no de mami. Ana me so me de kwa. Nti di yan. Mami. Ka ma wo koye no. Wa nya nam. Wo koye so wo sogu o machi ya, wa nsi abo bia nti wo sare tu na ebere no. Wa nya nam. Mempesa. Tachua mempesa kura wati. Ade dina so cheme ba ntotwa. Tachua. Wanya nam de kutan. Mempesa no kura ye baako. Apam ya apam. Unu obi kwa apam a di apam no so. Apanyi se no kokati se pioto mu ma se de obi apan po no obo no. Na so bode no asene ye pa. Enna nyansa wo. Wo cha kura ntotwa. Mempesa wati. Kofi. Chanam yibu. Said the shiny tear. For penina for aqua de command. What is the match? Maybe. Mami we de mami nya ni sa. Obwa, nya ni sa. Wo de sameti atia. Twa se me sa. Ne fa katu no. Ne fa koma no. Ono pani afa akwa no wotenam de. Kokwa ye nya kwan moya no so. Tuti ko imu. So bribi ko tuti mu bi de wo. Me so kwan ka woni. Oh, nema bia wo yanya fasa yonko kwa. Ne uti ko imu. Ne yonko brabo na enno. So se da kokura ma se wo hina ba ye no ko na chira kwan. Me permit ya me bi. Woni se me papa de mi ba koro. Me sori anopa kosi anwumra me na me bibi ama no. Me nya me ho twabre. Ni musa. Na so na so ho so esi yonko. Tida kokura je se wonya ho mpo hwehwe me kakra mpo. Aye ma no nya fe ne ye fa. Waka akoma to ye. Emre ba mu a, emre bi bebam bia. Eto achewo. O da wo shambo. Ai. Abi bia boko de. Ana no ma do bebe nde kwekurum. Enye wo ye de be de je yo. Ho ayefe. Sa na zo ayefe ho atwa ka che oba so nko na wo akono ba wonya ne psie. Wonya ne psie. Ya bia no aka me ase ho. Eye wonya ne pie so bo de ne ngibre. Ye di konkonsa che Canada e bia ba.
Ya branca beti. Actually. Ah, you wish ya. Why? Actually, why? Ago. Open pache mi o. Oduma ko. Ko me ba. Hey. Ya mi yasa ka kana ma na be nse. Obe, akwaba. Oh, yeah. Fa me twa mi. Enne ya ni ya mi kan ekula. Yo. Ma ya. Me aboben. Sa ma use bi ni. Akasa. Yo. Na dia na nya e. Minya oyo. Oyo na nya e. Na mara ma oyo na ja. Wele ya bre oyo ba. Debi. Oyo ba de. Osun. Oyo kase. Mi EDUCATIVE. Bema na. Bema. Ni osun. Obido. Aho. Ose. Oyo kase na wo ka ho asam na ti. Oyo mfiri na ade ma me. Oyo a wo se anya ne ba na ne papa no. Eti oyo we na ade bre me. De me ma me se me family oni o. Na nya na panyi ka sasa atwe mienu, atwe sina mienu se de duamu a jawa adwa. Ni nyina abo pe no. Me kan yo. Me ba o. Hwe o. Otwe na oyo. Ye dwa odwamu mienu se. Ne se ne nan ba akokwa. Animu ni akiri kwa. Na ade yamade aka ho. Hwe na ma ade bre me, yamade akura anim. Ya se wayi ne mfena no sa na ade abre me meboa. Me ma me na ka che me se wo mpe na mo sa ti wo ya beso. Uni me ni na bompu ni mpu wona mo pen wa ho. Me ka che no. E na wona me wa asam wona mo ho. Hey. Na wa kasa. Hey. Papa. Papa. Tie. Ade Kofi Oduma ko aye no. Me ni nanya. Obaji tu se o de kwa ayo. Se de tie bia de obeja bia bechemu mienu. Apon ame no ye no. Hwe nam ne mfe o de abrame. Wo ko kama mi tie wo si woni. Na atwa ne mfe ama me chese me na me sa ne mfe. Papa, abotre. Bacho. Tiri nkwa. Me debre wo dem. Munnim denti a wo yesa. Nso kan kuma to papa. Wanya atira didim. Tie di oba ne. Anya wona abeka se mintie, okasa mitie. Be ba no. Wonim die ono so ka. Enam ade ba yi se opesi ya adukura me nyama ma. Me ye bofo. Empanyi so bofo ba, onhwere boa. Listen, God is so married. Ena waka no. Owura bi kan bi. Enam me chichire bi to se de be ya se bi eburu se bi enya do se me nya howo bi ana se me so me se me boma no twede a me nkosere na mo ba bi. Na se onu obi wa apam na se o de na mo ba na de na mfia no se ba. Usa ho se me nya gidie wo mo de mitu ama bi ma na. Bi krensi bi mu da. Kwa ma mi e mani susu ma ho. E mani nsi gina ye ma ho. E wa abra na obi wa apam. Apam yo e won sunsan so oni pam nyinu ntem. E betima moja aka egu. E betima masika ntwe aba. E betima mo ahwere wo nkwa. Apam kro na betima mo awe nkofa e mu ahyekena. Bo ho so obedi wa apam so. Na na obi anya asem. Me ma nemfa nko. Bo a me nemfa ko de de be fa ye. Open adi we bi nsi bi. Mate. Oh, asio. Wale mmokwaba. Mpanyi se konkombe fi na se nkwada ni fi mpanyi na go. Chame ne ahenkwafo ni onti bile. Mebusa bi, wanante se. Wanante se de bali bi ene ko. Ehu na ache. Oh, na se be so ho se. Aso me se, meto so anama sorry. Na eti, emma nyina ti bi kwa wade. Etimi nya aso wuti se wo. Oh, nana no mo shira. Me kasa nkwanfo no fa akrantie memra na mo de ba. Waso. Enu anti na me now. Na me di aseda ne di kan a enkomo ne nye de. Omo de bai. Dasi.
Papa. Yana mpesa o chese enam timi wo. Enam so de me pe o. Me pe nam cha diane. Madam for heba ko se me pe nam pa so menya ba ifo. You. Eh me so sa enam ne. We abon nkwan. Nana, enam ne die. Me nkase bi amfa nam ne ma. Enso ye susu. Ya na nam no doso no do. Enam de ahun se me ne onati. Onim se nam de me ne na. Kroma. Abombofo nyina hin. Wati atu so. Afo apa. Ye me de hye. Ewura mu muwa ni na ye me dia. Masa aseso no botie. Afo akwantimi nka hayo. Wablo beja mechiri. Osai kurura. No mfamba. Enti nanano madaroma. Wati atu so afo akwa. Ti ase die. Ase ba wi akrantie da. Me na ngone kasa. Wodi se bakura na se waye panyini enam na mo no a ne mpampan no kra no nkwan no pampan no ebetima mama se anyina che Enno kura na nka me ba be ka che se wase epenam dodo nanu ye ne da onso ba bia waduri enkan uhia masasa wanya na mumpo nwunamunam nyawe eba fa bonkwan ma no why fa bonkwan ma se mi huna na bibi ya ye so de bi jawa wonu wase de enframa mfa montam na mi bamba show ene nkade na menya mahomedi yo ene mekon konyafi aso akọ ya mane ene amamrenti senka utimi fufuto mo me anka mepe binya eto mfa ngongu so to fita no mo pe kusia bako dumi machama no why na mekon konyafi so why na makoya mane ni we de ebesere kwa nkakra bon de no ye we de aso mi nya wase na nebe yo ane nanano mu famunko Aso. Nja wase. Nja wase. Aso nanano mu famunko Yo. Ana ndi emepe. Woni ro. aso konofo Ejewa. Ubetina konkwen ni ase granka tuni hu. Minim so feta womba. Wow nim se krum ha mini adamfo bia. Oba ha ya frem. Why? Achomati. Meja ya menkotokoto misa. Shesa wasa koto ejewa waso ede. From sell yonko prekope. Enkotokoto sa. Ka oba ha kramp nka frem. Ami so beba. Enko. So china oba ha oba yede. Achomefro. Ade china se oba oba yede. Mefro. Ade sa chibio na oba yede. Ade fa. Mefro. Yeah, why? Now, to go to the Sam, Miss Mabon Cham, Miss Mercury. What does it say? When they become a new. Oh, fear that was so bad. Yeah, everything. Why? Another penisa. Me papa. Oh, Debbie. Me papa, the only son of Mojo. What is a me?
But so me ja e di sweat so se me be de kwa go dware. Wa be sue nsu na se wo de de so aduane. Me mpa kasa kasa on pe wan se be hwe aduane fi dane so. What's the just so the insurance so? Me patrol. Ebra so some ye numre aduane. Hey, oba be sia te se hwe de breadu. Afa na wonu aso sia kwa kodware. Me patrol bra so ba be aduane. E fa ho. Me dwe yesma obeka wuti ti onu meda. Me bone baako. Baako no gina ho anopa na anwumra de. Eti metwa ye nwunu koto a na sema no so hye tutu se de kututu akokɔ ho. Na me hwegu na yi fini nya. Ha ne sai. Ejere me yele fa ho. Asam no ne sai. Eja ne me na me so ite mi ja. Eti wo pe mo sema ye adwa ni fi ja sa be ka adwa na to ogu. Wa. Sa wo your back sem ya ka adwa to. Na tu ga ba. Sa ba wo muade o. Me de mani hye wo di me nua unya panyin me. Ya wo mi asa ne ya wo. Mo ani na ho le bu ade. Sa wo your back sem ya da ka adwa to. Me se me ka tu ga ba dai. Me ka tu ga ba. Wo ka tu gu. Wo dai. Wo dai wa. Ade na wo ye no. Me hwegu. Wo hwegu ne sai. Why ma? Acha me wati. Ade na ya wo yesa no. Unua pani na wo ne ye nyama basa. Ha? Listen, go jam na me kan sa mo chiro. Ai masha mamone. Ngo sa na be ka masha. Obi to bi mbetu to mamodi. Nkate bani wawe sabra pa. Nkate bani wawe sabra pa. Dia uye inyo sewa. Subata ntame na wo ine de ofie hota, ofie. Ha? Unua pani. Na wo ne ya no baba isa no. E wo so di bu ma no. Wo sino pani. Oba wi ase ansa na wo ba. Aye bunu. Kontin hene ba. Wo refi so ye kontin hene ba. Wo do nan ka duane esi ja so agu fom. Asem wo ye ka wo henfa. Se wa. Me de wo ye wo hu ne de. Wa ha me ne uni agro bie mo. Usuban no misuru. Ahia na maye wade kwa wa amfa nche. Wasemba ya tobo na iwechu na waka kwanya adai. Mu de ohun bi dai. So obi ni mi ekoda. Me ma soja e di nsu esi so se me de kwa kodwa. Na abehwie nsu na esi. Na onfra me kra se me behwie nsu na be ayehye. Se wa wodi nsu ni si ho na ehwie guye. Aduane a unua pani nua na wankasa wadi bi. Etu atwe nsu esi ho nti den. Se wa ajai enye unua pani na enfo na ni munye fom sa. Me maami a wo mi otu fu mate wai. Nye bio na se do kaze esa me no nya agro bi wa mbiem kra hyeme. Ye ma hyeme. Opanya fo ko wo ye mini baba. Di ye bayin. Di amate. Yo kana no anu so da na nda aso person di ne panyi ti si me. Te me hwe na me so nya mama. De me nye bio. Wai. Ahoye. Me hu tete osuba yenye. Ye na ka fra. Enye. Me hu ye. Kofi. Ejawa. Aiko. Fearful. Kinano zunda wasi yo. Senkuwa mpiho pa dia. Ade a wo yende wa anya ade. Wati na abegim papa etu akọ hayo. Na wo ba ya betwa na mfinya we da bre no. Na wade a wo ye ne. Me nye sa ade ni bi mu da. Me mami o. Me mami no mude. Ono so papa de ompenna mo zan mi twa kakra bi ma no. Me papa mpenna. Ono no kete tu kese ye no. Ono bofo be na si no krom ha se ompenna. Efie ho na nam ye de bibia o. Akacho me nye sa ade ni bi. Mate. Penam foforo be hye na nan. Na bibia to twa. Mate. Unti sesele. Meye. Why? Mate. Afutu bi abetu bi amefa. Kofi mi de ye akase. E ko titi eduru. Ejewa. Kofi.
When I over catch it, I trying for a damn ready for the fear. Now I see ready for the good up. And you may just help your muta. Well, oh, yeah. Me, you're not country, Baba. Say, what powerful. Mimini a chroma. I'm besides ready. This I'm a me. Generally, I'm shut up. Abana fusemwa aba kwada no nkate bone no abetinam no ototo montem sewa achifo fie wache kwabla bena ma kwasida ka kroja ya sohwe ye wuye hweniyo enu gwa se abekwa wijino